Pakyɛ wɔnom saa aduro yi a, bitters yi a, ɛbɛtumi ama ho kwan no nyinaa. Ɔnya nya saa aduro yi a, Kyane. ɔde deɛ ne deɛ na ɛbɛka ho? Pakyɛ, saa aduro wei a, wonya sa sɛ wo nsa ama se a, na wapɛ bottle na wode agu mu. Sɛ nsɛm biara mfa nsa ano yɛ ayi ma wo sɛ, apart from pito, nsɛm biara wobɛtumi de ahyɛ ba mu a, wode w'ade esi wo mpa atifi a, wofa glass kakra na cup a na wahwie ano na wobɛtumi akoko no ama wo. Pakyɛ, aduro no deɛ, me nana, me maame papa Kwaku Tikya. Kwaku Tikya ofiri Kyerɛmo. Obiara nim Kwaku Tikya Kyerɛmo. Wɔn na ɛde aduro yi maayɛ. Adwumadie bɛ na na ɔdi? Pakyɛ, na ɔtete aha na okura suma so galawu. Ɛna Kwaku Tikya na ɔno na ekura suma galawu. Wɔn na na ɛhwɛ gadawu no a ɛna etu ɛte sɛ wɔ Ghana nyinaa no. Yaa, me nana Kwaku Tikya, Kwaku Gyempe. Pakyɛ, ɔno ara na aduro ɔna ɛde maayɛ sɛ ɔso owu a n'akyi esi yɛmfa ne di. Mfa.